Mpakyɛw ɛma yɛakɔ na yɛama mo hyɛden. Monkyekyere mo ho werɛ, ɛyɛ yɛn nyinaa na adeɛ atɔ yɛn ani na nneɛma nkɔ tɔte mfa mma yɛn. Siya Callers nyinaa, Awurade nhyira mo na ɔnka mo ho nyɛ kɛse sɛ da biara da yɛbue yɛn afidie tom a mobɔ wura ma nneɛma ɛkɔ tɔte de ma yɛn. Yɛwie no saa a, na yɛkɔ so akae mo sɛ dwumadie nyɛ yɛn nko a. Yɛtena ase sei a, na wonim sɛ Azuka ɔbɔ yɛn akyiri dɔm papapapapa na ama yɛatumi aba afidie no so kamakamakamakama. Wɔkyinkyim sound no ma nneɛma kɔ tɔɔte de ma yɛn. Saa na Kevin, ɔyɛ ata, aberanteɛ wei, aberanteɛ Kevin yi, ɛ, ɔbɔ adwuma. Nnɛ, ɛ, wɔbɛkeka nneɛma agu mu ama ha ayɛ kamakamakama paa. Saa ara na abɔ wura Nkran Pumpuni mantam nso a, wobɛkɔ akɔ akɔto Ɔkoɔ Bɛgya Sisi Mpirimu, ɛ, ɔno nso bɔ yɛn akyiri dɔm. Saa na David, ɛ, ɛ, ɔno nso so ɛrebɔ yɛn akyiri dɔm ma Nkran hɔ nso so no, yɛtumi ba afidie yi so kamakama ma wohu yɛ sɛdeɛ ɛ, wohu yɛ. Nyɛ me nko ara, ɛnnɛ me ne Agya Mmon so mpa sɛ mpɛ nipa panyin no no, wagye n'adwa a ɛnnɛ no ntoma ataade no ano ɔhye, ɛ, ɛne ne watch combination wɔ wɔn ntaade no mu akyerɛ sɛ ɛ, ɛno ɛɛfɛ ɛɛdɛ paa. Saa ara ɛna producer a ɔbɔ yɛn akyiri dɔm nnɛ ɛyɛ Nkwantabisa Isaac. Ɔse yɛnnyina nkwanta so ntwɛn wɔn ani nanso ɛ, abrabɔ mu yɛ den na woammisa nso a woreyera no no o, nti tom da bi a gyina nkwanta no so na bisa na yɛntumi nko nkɔ yɛn anim. Me a matena ase, me din yɛ Kingsley Kwaku Boakye, me din yɛ dɛ paa. Ɛ, ba dodoɔ no ara frɛ me The Nation's Uncle, ɔfa Bishop Lumba. Nti ne wofrɛ na aka ɔfee na yɛ sɛ yɛko akɔ yɛn anim na nneɛma akɔ tɔɔte de ama. Me sese osisiri pirisie, obi sisi wo a, yɛ asisi no bi, na sasabonsam koraa no, ne ba wu. Nti abrabɔ mu no, mɛntena ase ma obi ntwi mfa wo so mma nneɛma ntɔ akyew mfa mma wo. Amma manka m'asɛm firi yadeɛ nti, nananom suae a, yɛ a na wɔn suae yi yadeɛ ne saa nti, sɛ metena ase biara metɔn yare ayaresabea papa de ma wo sɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi anya apɔmuden na da biara da woahwɛ yɛ dwumadie nti ne saa no meka akyerɛ wo sɛ 21st Clinic yɛ ayaresabea bi a wosan wɔn ho a ɛyɛ mistake kɛseɛ paa ɛna woayɛ ne saa nti no tu mirika yi na fa wo sciatica yadeɛ no a ɛretetee woɔ ama nneɛma nkɔ yie wɔ asetenam no fa bɛda a wɔbɛhwɛ wo na nneɛma akɔtɔte de ama 21st Clinic sɛ menka nkyerɛ wo sɛ Sciatica yɛ yare fo, elidi to stroke, ɛma ne mma ansa. Ɛwɔ mu ara sɛ ɔto ase retwetwe wo anantu ntini no, wohu sɛ wokɔ kakra a na wabrɛ, yɛ maame no na wakoto kakra, mpakyɛw nyɛ saa na Awurade bɔɔ wo. Ɛyɛ sciatica yadeɛ na ɛyi ne ti bra. Ɔntwetwe wo na ɔmma wo nnuro nnom na mpuru ntini no mu nsa ne nneɛma bi a ɛdane sciatica abɛda so de stroke aba no. 21st Clinic number no yɛ 0540 311 311, 0540 311 311. 3A Co Capsules se menka nkyerɛ wo sɛ Kooko yɛ yare fo. Kooko ma akɔ sini anim a sisi a na wasan w'akyi. Kooko tumi ma obi ho ba ntɛm. Wanhwɛ a bɛka sɛ wanya yare foforɔ bi na ɛyɛ kooko. Obi posa n'ani saa. Mepaakyɛw obi wɔ hɔ a kooko no esisi ne kɔn akyi hɔ saa, ɛpɔpɔ nketewa. Wɔn se nom 3A capsules no bi na ɛmporo ngu na nneɛma nkɔ tɔɔtee mfa mma w'abrabɔ. Mma kooko mmɛtena wo so. Ebetumi ama ayam atim ama wagya wo nan a na wusu sɛ ebi nyɛɛ wo da. Asɛ mpaneɛ wɔ agyanan anim, ɛyɛ kooko, ɛde ayamtim ba paa. Enti mpakyɛw mesrɛ wo anidie nkwaa so sɛ Wopɛ baabi anom kooko aduro papa, wopɛ ayaresabea papa akɔ anaa wopɛ aduro a ɛwɔ dwa so a ɛyɛ correct paa a, 3A Cool Capsules. Pɛ bi tɔ na nom no sɛdeɛ wɔbɛkyerɛ wo no na wobɛhu sɛ woanya w'afahodie afiri ɛyɛ kooko yadeɛ mu. Wɔn number yɛ 0546 107 107, 0546 107.